So we need to share at the Shimiru Awasi. Now there are 2 million Awasi, 2,050,000 cities. What the 50 cities are 2 as a way. Adawole Abusia. Adawole Abusia. I want to see me son Awasi. You want to show and 9 Awasi. Onusia 3.30, 3.3. On here, along back. Ebusia, along Ebusia, and it is about to fourth. About to fourth. Can say, oh, do you know? I didn't know why. I never was my banner. I'm honestly. You are talking me and son. You are talking me and son. Honestly, 5,050,000 cities. 515. Hey, as a way, Ebusia. As a way, Ebusia. Can say, hey, everywhere. You are doing first. Wait a 1 second. So my mother is not 20 seconds. You are doing first. And then I'll fix me. I will come high. I will be here. Every day, seven familiars in a car. And if you look at this one, you know what you say, you are. And when I never know, I love you outside. We are saying, Sika. On the bay, 39 million. For 10 cities, I have 8,900. 2,910, 29 million, 10 cities. In my flow, Ebusia. Okay. Now, we are going to make a series of family members here. Political support here, members here. Hey, what's that now? Second. Okay. I'm going to the first quarter of the year benefit at the 1,990 million. Oh! And therefore, so we are 1,990 million. Or what 5 million about when I have 24 million, 2,400. Now, what's in the country on the 29 million, 2,910. There's a 5 million. No, 2 in the form. So my idea. Yakani, you know, Bushia. Yakabono, you know, Baba here. Bonsema Sikano. Dina 6,000
66 million 36 Ghana cedis. Only a Bushia Liberty Mike, may in a every month. In 66 million 36 Ghana cedis. Yamusha much million of my home. Now, I'm a year 66 million. Amen. After the 3 yesterday. In your book, I show you an amount so you put it in his book. You shall cheer me, no be a nana, and Becassa, who really are found. The devil will do a contract with a power. The devil will be a Yabotre, the natural, the inner natural, Nana, Akasa, or say you are a bopor. Yes, no, let's see, Nana. To make the mic look like a man, and Yami. Now, we in a natural, Nana, Akasa, Yamishla on a play. We used to do that. Amen. Yo, MC, Yabalasi, Yupa. Munyaka for Munka Siepa, Asia, Nana Buzu Kapi. Nana Buzu Kapi. More a president in law, a younger period. But my young way Brazil, a medium. That's the prayer for man. There are great patriotic songs. Go. We are in that. That man go. Also. Yo. I'm out of the door, not the devil. Yo, come to the no transition. Yo, I'm out of the door. My police big against the guy. Yo, my actually, I do have a sapper out. Dying in this side. Yo, you are here, oh my, this is a car, Maribia. Yo, inside, why politics? Yo, in my words, and myself. I will be a while chieftaincy. I think this, yo, religion. I saw any more Kaka and Gobla. Yo, inside, it will be a fountain thing. Basa, the idea. Yo, come on, and may I saw the Abra. Yo, yo, me come on, get politics. And now chieftaincy, yo, and I'll go address that. Yo, and then more, Baba, the same panel after the year. Yo, a software had done. With your floor down, when you are a man in the emula. No, Namami, there will be a family, you can be one renowned author, French author, Victor Hugo. Yo, and I more Italian, Mamma, yo. Oh, look, literally, the lights. Yo, oh, look at Yella, I dog. Yo, yes, so Papa, if any other. Yo, yes, so Lantaria, if any other.
fluorescent tube, street lights, car lights, baby and amoye solar. Imu FNN. Okay. Zai kare mo zo yo be ma ya. Let me light ba. Imu obo tu asonu ma fure. Ke. Imu ala, the Methodist Catholic Action Imu ala nyame kotibutem. Ya imu ala Asia ya. Na ohareke. Niemo doctrine kesmo basruba ya mediara bia asrubi niemo bobese niemo butu niemo uwo basa niemo uwo bejaka noko emuara ya mepiara ye emuara heaven piara ye emuara yebiti ye ma yewa Timothy and he was saying that you go about practicing religious tolerance. When you move, you are so good. I do. I am here to say, "Mama, so your parrot like." Utia, Mister, we invite us. Only when you are working. Na many are going to Martin. But you are there. Utia, I am. Bemua abere kibebe iri Baka bezia mebrebu la. Mbo aso nenu alu. Ko grama mo kan be ya afere krempo ya. Zani ala aso mo ka usu adre mu amukosa aso. Dabi ale plake no mo ko zu aso se ko bu abi. Mo ti aso ne. Be ko ne mo Victor Hugo to da ha nke. Aso ni ala en ba en bi. Lemo emu ala. Yeah, so okay. Maybe they about million. Muti, Sarah, who Jacka, get you out. I said, in my own, Emmanuel, get a boy and answer me. Or 40,000. Say, more power. Say, more evil brothers. Now, you have the getting more. And then he give you you want to go out, Indy, and I'm over all. That's the name. Now, I am in Yami Chila, Imarake. Yes, that is my yellow wheel. Yeah, we are made Chila, Imare, Kundum. That's a Kundum, Juzu. Now, you're a portrait as well. And you must say, Mom, for myself. I'm in Zipundum. I'm in the I'm in 2 years and a half. Okay. Israel is small. Man, go of bondage. That is the bondage of grandpa. The promised land. I'm not here. Wait, you are here. I'm not here. I can't hear. This is, yeah, or Vuyani, okay, you don't know, that's wrong. Say, Kundubiti. Kundubiti. Mostly you were October. Only a bread working like Nzema. Which may we take stock. Yeah. Otiayama, a Yopuama, Nzema, or a Mama, na ebi ya ta afia me di me ebusu ya wo ya ira ye go nuwa ye bo gba ye kegeke ye mu bo abred mo hore mo be ya ngo po la and abred ye ko abred ye ra wu nuwa ye abred abred na ya tutu ye le bo imoti oya ye tu edwani esa ye mo I don't know about Bravo. Why I'm going to the lesson. What I said, and Tanzania, my year, or your Yania, and your no, what is our year? Your first one, I was doing, you were into Tuzuka. Now, I am to our bread. No, you would be doing it. More on the theater. No. But you say I don't know okay. So you do. I don't be about you could do me what I mean why I don't be
Yo, empire more yebola. Srebo bai. Ebe mo ima ya friend amri. Yo. Yes, get your dynamic okay. Yo, what your friend? It may have been a meeting. It's almost okay. I saw that about Duma. Yo, like Yambo, you don't go brown. I don't need more like I can. Your last story, this ancestors. Yo, young Zulumpe, young worship people, we revere them. But we share that's what we're about. No, but you was out here forever. And the year by Yamama. Yo, but yeah, say, Kabuya, say, yeah, no, I get to, ancestors, you're fair to your men who go. No, okay, I resign, but you break it, you do not give me as my friend. You break it, you do my memory walk, and my mom, okay, but you easy, yeah, so bad. Yeah, okay, well, would you my business? Yeah, no, yes, right. Go do me. No, you work at Baba Kaya or Flowers, Mamma, Grandma, Ribiara, and the boy, so soon you can get Diablo Burger busy. No, I can't William. No, oh, man, they are some way, you're cracking. No, because go, Mule the way you are so soon. No, you preach. You remember some. No, remember some about you preaching God. There are a clear. No, Smutty, message. Now, okay. No, Smutty, Mombasa, and Baraka. No, I didn't give a sound or slam cinnamon. No, get to cinnamon. But one by Grandma more if you get to you. But you slam cinnamon. No, you didn't get okay. No, I'm at the no, that's a forget to can never echo that one soul. When I'm on it over to Ola, or I will get to can I should be more. No, but he said, oh, yeah. My brother, but you are going to learn. Yo, I said, here, look, I mean, this is a grand love. If I don't have a fire, my look, you see, I have to check your YouTube now. Yo, can be up. Maybe I can. Yes, I'm your my brother. Yo, tell you, I should always be grown. I understand. That's a second year. The more the last will buy a solid money. No, the blame is one. You can't be jacket local. Yeah, you're boy, a jacket. Mala, a solid mamma, baby, a cream walasi. No, the pie ball. Yeah, and the name here. No, the message is off. Or you're not a person. Aya ọbọ mpa bàbá busuwa ọbọ mpa nkọ bàbá obi bàbá bàbá yẹnyẹ olùwà àwọn sísè bẹ no kẹfẹ long life no ní àwọn sísè bọmọ nkùránimọ àwọn sísè bẹ wò no ẹsẹ akọ bàbá yẹnyẹ agrẹbẹ bàbá ni mọ ọdá nyàmúlẹ lọbọ náà kí n sì mọ mọ. No, what is your no, la every
Medaba si dɔɔ nyala. Mekɛ dɔɔ nyala. Ɔya ani ashinti ni ɔya bie ɔfɛ tu ɔ. Na ɔkɛ baabu. Even complete book. Project book. Kinship. Ɛkɔkuru koko ɛnu ɔka. Ashinti mu koo abudu. Ibo bi kɛ nyamiri. Ɛdɛ bi sa bi se nyamiri yóò si ɛyin na. Nyamiri esi ɛyin na. Bible or speaking against chieftains. Ẹ̀dá bá sùn. Ẹ̀dá bẹ̀ mú ara sùn. Ẹ̀gbọ́n bẹ̀ yẹ fẹ́ mú a. Bọ́ọ̀lù kọ̀mọ́ bẹ̀ yìí. Nyàmé ni ọ̀gbọ́n wúrẹ́ ọ̀gbọ́n mà bẹ̀ ká mọ́ bẹ̀ bẹ̀ sọ lóbi la. Ọ̀gbọ́n ọ̀ma bẹ̀ mọ́hùn. Akéwì fúnfẹ̀ ìbẹ́ yẹ níbí ẹ̀bù. Ẹsẹ̀ ẹ̀kú lè bí ẹkùn yẹn fi bẹ́ kẹ́ni à. Bẹ́ẹ̀ bí ẹ bá mà. Àmì mọ́ àwọn òṣìṣẹ́ wọlé. Bàbá bẹ́ẹ̀ yẹ jùpà. Bàbá bẹ́ẹ̀ dábàá gbọ́n rẹ̀ bẹ́ẹ̀ bí èyí. Bàbá àwọn àbáwọ̀ azù ìyọ́pọ̀ máa rẹ̀. Lábẹ́ wọ́n á sí o. Madam Patriotic Singer. CAC sọ fún màmí. Àwọn ìgbà mi mọ wọ́n sọ wọ́n sọ. Ogo ẹlẹ́bọ̀lá ni wọ́n lè rí ipa mi ààbò. Ó ti ti àmúzọ́mà. Èlé ìlú. Àbẹ̀yẹ máa bó ti yá pẹ́ ẹsẹ̀ mi. Ó lè para. MC. Hallelujah. Hallelujah. Yes, sir. Yes. You do MCS speech with your sorrow. You are. It was. Oh, no, so many ready you. Can I make a siapa? The video will find so on mine is sorry. You ain't telling us that I will obtain your soul and I'm not on a good. Now you can trust them for saving my daughter. Oh, I'm not going to say, you're I'll be a suspect. Shall I not yet? I'm not there. I cannot find them. The day you know, also me. I'm Nana, associated here. Nana, cotton, or Papa, or Cassia, or Tutuka, or Casano. Yamete, Yamabu Swa, Cafe. This way you have, or you can say about in fact, now what we hear, no one will fact. If you remember, if you say, "Hey, young man, you're sure," or what the other if you say, "A young Premiana," yet we are south of 40 people, and you say, "Young man, you if you young man, but I can say, yes, you was you. Oh, yeah, why you cannot say me? Oh, yeah, this is my mind now. Oh, yeah, you do see back up or the before or your cocoa to and especially a fair. Honorable, also, number honorable father can see yes for them. One suspect honorable, no pay for when you now father yes for them. Amen. Honorable Baya, or the Asama or Semima, Nanani paying for, and then I saw the son paying for. Yes, you know to say, and Ra, now we go with some,
ame kasiya ba ɔsɛ ɛnura ɔba ha ɛyɛ no pɛ na bɛtɛ ha ɔnabo ɛbɛtɛ medina akyi fɛfɛɛfɛ owie osan so buae na napa yi fie yi no yɛ abɔ deɛ awurade ase a ɔbɛ ne wabɛta ne dɔn sɛ afɔde yɛ bɔ mpo yɛ bɔ na busua na ɔne deɛ wɔ busua no nyinaa mu ne saa nti osɔre kɔnisɛm ɛboro kɛseɛ check ka ho cash ka ho bibia ka ho 1,000 Ghana cedis ɔyɛ 10 million osɔre deɛ correction wɔyɛ correction kaa me baa yɛ ɔpa no obi mɛdi yɛ papa no man na ɔno abume manumo ɔno abume amusira o yɛda wase abu yi sɔfo maame ɔne yɛ maame ɔno nana sɛ tuntum maa sima mienu ɔha mama ɔyɛ correct ɔyɛ kɔ hallelujah ayé bèbè tí fọwọ́ ẹ̀fìrì yá nára àkọsílẹ̀ ayé bèbè yá ẹ̀fìrì yá nára bọ́mọ ayé kásẹ̀ ayé bèbè yá ẹ̀fìrì yá nára lẹ́yìn mọ́ṣẹ́ ayé bèbè yá lẹ́yìn yá ẹ̀fìrì yá nára ayé bèbè yá lẹ́yìn yá mẹ́sùn ayé bèbè yá lẹ́yìn yá yẹ̀mí yá ní abọ́ yá ní sáyà màyà wá lẹ́yìn yá wọ́n sọ́mú ọlẹ́nìta ara àyà àwọn abẹ́yẹ yẹ́sọ̀ ayé bèbè yá lẹ́yìn yá ẹ̀fìrì yá nára ayé bèbè yá lẹ́yìn yá ayé bèbè yá lẹ́yìn yá mẹ́sẹ̀ yẹ̀mí yá ní abọ́ yá ní sáyà màyà wá lẹ́yìn yá wọ́n sọ́mú ọlẹ́nìta ara àyà àwọn abẹ́yẹ yẹ́sọ̀ ayé bèbè yá lẹ́yìn yá ẹ̀fìrì yá nára àmọ́ ibẹ̀ yá ẹ̀fìrì yá nára àmọ́ ibẹ̀ yá ẹ̀fìrì yá nára àmọ́ ibẹ̀ yá ẹ̀fìrì yá nára lẹ́yìn yẹ́sọ̀ ayé bèbè yá ẹ̀fìrì yá nára àmọ́ ibẹ̀ tí fọwọ́ ẹ̀fìrì yá nára àmọ́ ibẹ̀ àmọ́ ibẹ̀ yá ẹ̀fìrì yá nára àmọ́ ibẹ̀ Mama ya opiena wa yamusha ya mame ndio tufiri ya amen banso yebekwe we ya no ba asena no yebwe ya sofo wa ha ya sofo mke abon pass maminu ewa nzema kasa ama omani na yewia na yepopo wana fati mosia ya sofo bless the boy my see wonderful man of Calvary, that man of Calvary has won my heart from me, and he died to set me free. This man of Calvary, parents of all, dear beside, keepers of all, unto thy bride. Fullness divine, my sin, wonderful man of Calvary, that man of Calvary has won my heart for me, and he died to set me free. Bless man of Calvary. And you must go. Mr. On the left, the end of them. I for your man of young lord, I must say. And then I go, Nana, and I'm not mind. There, it's better than I'm not saying my arm. And I just myself on point and I'm not so smart. I saw me getting up command as
asɔre yi bɛ yira fɛnɛ iwe mɔsɔn bɛ nyala nyame yɛ n'o du asɔn so yasɛ bɛ ni mo nka bi si yɛ bɔ mpa si yɛ kɔma nyame yɛ ne ba se yɛ mɔ awuma nyame yɛ dɛ wa se tumpe nyame yɛ dɛ wa se ɛnɛ kɛ kɛnɛ ko wɔfɔ nyame yɛlɛ wɔlɛ wɛli yɛlɛ kufiɛ fɔ yɛ wɔ yɛlɛ yɛ bɛ numu yɛ ma asɔni ni diɛ kɛ k'a sɔrɔ yinu etu asɔni bɛ wɛli wa fúlọ́nà wọ́n sọ kọ́síkà etu asɔni àgbẹ̀ diɛ ba yɛ bɔ mpɛ wɛ nɛ kiri pe yɛ wɔ sɔrɔ yɛ bɛ sɔrɔ wɛ sɛnu ɔyɛ mu sɔrɔ yɛ wɔ sɛnu ɔwɔ mu sɔrɔ yɛ wɔ sɛnu yɛ kɛ mama yɛ ala sɔrɔ bɛ ne tuma nira yɛ yɛ tuma ni wɔni ɛnɛ yɛ ji yɛ kɛ kɛ wɛ ni kɛ yɛ bɔ mpɛ kɛ de bɛ diɛ mɔ kɛ tuma na sɔrɔ wɔ jisa gbɔnu yɛ diɛ bi kɛ wɔ jisa gbɔnu yɛ diɛ bi kɛ ɛni ne diɛ mɔ bɛrɛ la nyɛ mɛ yɛ bɔ mpɛ yɛ bɛ wɛ wɛ sɛnu ɛkɛ bɛ wɛ tukura la yɛ numu yɛ mɔ sɔrɔ yɛ numu yɛ mɔ sɔrɔ ibi biɛ wɔ ni sɛnu yɛ ɔmɔ ŋun b'a fɔlɔ yɛ tɛnɛ ko bɔ bugu ɛyɛ dandan tu dandan ni wɔ di mɛ ni wɔ so ɔmɔ bɛ ne yɛ ni yɛ ŋgbara la yɛ pɔnpa yɛ fomɔ kɔtɔ ti ko Jesus mɔnu a ti pɔnpa yɛ srɛ ɛwɔ yɛ mɛ ɔmɔ kpara yɛ ra ɔmɔ kutu ra esukɔ kuta kɛ etime kuta kɛ nkpabere nye sukɔ ibi bi ɛfɛ sukɔ bɛ ya esukɔ mɛ bɛ bɛ mu a kɛtɛ nta nkɔmɔ ɛwɔ de kuka tɛrɛ ya ɛwɔ de kuka tɛrɛ ya ɔmɔ etime yɛ sua so ɔmɔ esukɔ yɛ sua so ɔmɔ gbɛ kuta kɛ ne bi ni gbɛ kuta kɛ ɔmɔ yɛ bɛ tɛrɛ yɛ kuta kɛ ne bi ni wuli kɛ yamu la kpɛrɛ bi ɛfɔ ati pɔnpa ba ɛna sɛnu ɔni gbɛ mɛ kutu gbɛ sɛnu ɛwɔ de bɛ ni nyɛma ma wɔ kɛ ɛdɔm tiɛ fɔ yɛrɛ bi da la asɔni yɛ jikiri yɛ bɔ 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 bɛ yɛrɛ mɛ sɛnu bɔbɔ mo ma soroko ma bɛ nyɛ bɛ soroko bie ma suma biri kɛmɛ bɛ zukɔ ma ŋa bɛ mɔnu mu adɔ kɛmɛ bɛ sɔn mo la ɛkɛ yɛ nyɛ lakɛ mo mɛ ba yɔ ma ya sɛ wɔnu nyɛ bɛ sɛ sɔni minam na bɛ ni wuli kɛ yɔ mo ba taa yɛ bɛ ko na ma taa sisan ewura ta ni mo sɛ simini la ɛwɔ nyɛ bɛ ko mo fɛ la ewura mo mo sɛ simini la ɛwɔ de ko mo fɛ la na ma su tɛ so kun bɛ sua ma yɛ kɛ yɛ kɛ yɛ de yɔ ko yɛ ti yɛ kɛ yɛ kɛ yes na mi yɛ ɔkɛ ho yɛ mi yi dɛ ɔkɛ ho o Jesus Christ ma nu amen. Ɔkyerɛ deɛ waa tena ase na bɔ nsɛm so wɔ adiɛ na meyam ka ame kɛseɛ paa anapai futi ɛyɛ ɛnoa ɛne ɛnɛ nyinaa program nyinaa ɛyɛ live yɛka live a ne yɛkyerɛ sɛ wokɔ Nzema TV a yɛyɛseɛ waa no Nzema Today TV yɛyɛseɛ waa no meka sɛ Nzema Today mɛsene yɛ waa no Nzema Today Nzema Today program nyinaa ɛyɛ live yɛkyerɛ sɛ Ghana ma nyinaa tie ɔmo so ɛɛhyɛ ne saa nti yɛfa no mi abɔboa ɔmo atwa bibia ayɛ bibia na so ne nyinaa mu no ɔmo so daadi yɛhwɛ ne mo sɛ na ayɛfa a yɛsa so kɔnsɛm envelope a check hyɛ sika wom gold so yɛ dan ɛdɔm a ɔmo de abɔboa tomato deɛ na yɛka kyerɛ ɔmo koraa afi yɛhyɛ wɔn awie yi ɛyɛ nana bahima nana busuafo yi tufu hene ɛne nana ɔte na kɔntɛm ɔne ne mpanyinfoɔ nyinaa na wɔn so ka nyinaa ne sɛ Nzema Today yɛyɛ waa no ɔmo sɛ yɛmo hyira mo yɛmo asɔ yi nyinaa no ɔmo asɔm na ɔmo nso ani akye ɛwɔ Yesu bi no amen. Bibi a wɔ ahyɛnso yɛ wɔ yɛyɛ ɔkyɛ de akɔ yɛyɛ nanso tufu yi na asɔre a ɔkɔ papa yi ɛyɛ correct bi no na nanso osi yɛ correct ɛwɔ ha wɔn bɛ di anim na wɔn ama vote of thanks ɛkyerɛ sɛ wɔn bɛ di mu adas ama yɛ nyinaa
Young friends from Israel Central Church of Christ, Roman Faith of Thanks. The next thing is also about it was a prayer album. Praise the Lord. Yada Onyankopɔn ase another say waka yɛ ho titiriw ɛfrɛ a yɛn nananom ato Nyankopɔn ato ne nsa ɛfrɛ wɔn. Na yɛde dwumadie ne nyinaa ɛhyɛ so na mpo ɛnɛ yɛyɛ n'ase som ɛde afra wɔn akyi prapra. Yɛde kan yɛbɛda ɔbɔ adeɛ te asefo Nyankopɔn n'ase. Ɛwɔ ne twa so pa ne bambɔ ɛne adɔyɛ sononko ɛnɛ da wɔde adum yɛ nyinaa. Nempo wasa ati wie musnonko ama yɛ dwumadie ne nyinaa aba awieyɛ a yɛntwe musie ne asɛm biara. Ebesa ada na nabo zikaku a ɔyɛ Awiebo ɔhen ase. Ɛwɔ na da adi a wasɛe mpo ɛbra yɛ dwumadie nyinaa ɛhyehyɛ so. Yɛn nyinaa ne baabi a ɔwɔ ntotuyɛ pa a wayɛ ama dwumadie yi aba awieyɛ na na yɛda wase. Ebesa nso ada abusua a ade ato wɔn ani titiriw abusuapan na ɔda ɔmo ano ɛne funu atane kɔmɛti ɔmo hyehyɛ pa ɔmo tutuyɛ ɔmo ayɛ ɛne anamɔ sonko ɔmo tu ama dwumadie nyinaa aba awieyɛ na ayɛ krabɛhwɛ yɛda abusuapan ɛne ne mpanyinfoɔ nyinaa nso ase. Ebesan ada asɔfoɔ a ɔmo da asɔre a ɛwɔ Awiebo kuro bia nyinaa mu ase. Na yɛka ne sɛ dwumadie sonko a ne ta yɛ nyinaa bom na yɛdi ɛde akora yɛ na nneɛma twi korakora ɛwɔ naase ɛsom no so no yɛda asɔre asɔfofoɔ nyinaa nso ase asɔre ma nyinaa nso yɛda mo ase ɛwɔ ɛmmoa sonko a ne da yi mapoa titiriw ɛwɔ sikasɛm afɔm ɛne honam afɔm deɛ a yɛde dwumadie no nyinaa ɛba awieyɛ. Ebesan ada yɛ DC ɛne MP ase ɛmɛda yɛ ho dwumadie sonko a wɔn mmienu sɛ wɔn ada adeɛ efi baabi a wɔn fi ɛbɛka nsa ɛne ɛmmoa sonko a sikasɛm afɔm ɔmɔde boa yɛn nso DC ɛne MP Nyankopɔn nhyira mo wɔto mo hyia mu omie ɛkwan foforɔ nso ɛma mo. Ebesan ada Awiebo man nyinaa ase titiriw ɛmmoa a yɛde aboa ɛboa a yɛyɛ nhyehyɛeɛ sɛ yɛreba abɛdi yɛn nananom yɛbɛyɛ ɔmo ayie ɛne yɛahoɔden a yɛasɛe yɛsikasɛm ɛne po ɛberɛ sonko a yɛnya ɛde ama dwumadie yi a nɛda yi yɛde yi nyinaa ɛreba awieyɛ. Yɛsan so ɛda ankorankora biara a ɛpɔ yɛntumi ammɔ ne din a nɛda dwumadie nti wasɛ ne berɛ wasɛ n'ataadeɛ ɛmpo wasɛ ne dwumadie nyinaa na waba abɛka yɛn ho ma yɛn nyinaa de n'ase som aba awieyɛ. Sɛ ɛyɛ ɔbɔ adeɛ ne pɛ no ade paati yɛ na sɛ ɔtena yɛn nyinaa te sɛ nkramofoɔ ateɛ mu a anaasɛ ɔde pɔpɔ ɔsɛ ebura de kɔlɛni a anayɛ nua ne wɔ ba ɔmo nso ɛsɛ ɔmo ba de kɔlɛni a na ɛyɛ nana bɔ dukaku ɛde abusua adeɛ atɔ ɔmo ani nyinaa na ɔmo de n'ase sonko a ɛni kabea ɛde ma ankorankora nyinaa ɔba adeɛ ne nhyira obi biara ɔto yɛn kɔnam ɔma awia abusua yi ɛnyɛ kɛseɛ nyɛ kpɛlo na yɛn nyinaa kasa ampa ɔbɔ adeɛ na wale yɛda wase wɔn nkyɛntenafoɔ yɛade papa owura Yesu Kristo di mu ti amen. Go simply. Mo ame kasa pa. Amen. Yes, I go where you shall. In fact, after Makasa no fancy man and none in pain so much more put on. But we say man and none in pain for. Oh, but we say man and none in pain for. Nothing on so national kasa pa. Ni wubi ta ba ande ma wubi na ma wo be bia se no wa ewia mo mai ma se jumadi kase afesa na na kwesi da yi na na ni pen fo atwen ya ho se ya pawa obi anya botlantena se na bibi e fa na aduane a ye aduane kronkron e ba won kyɛn na what be the be aka wano oh ya ka bi nhyɛ na na ni pen fo ma ya ade do Yamasiramo. Afi Saaka Gowei Ekoma CAC sorry. Christ Apostolic Church International. Nyamiya Adema Enibiri no song. Yei na ebeshia ewa so de mo ho. Na yeso fi meba yen chan. Afi so program kesi bi ekwo so ewo CAC TV. To be ni na live. Ewo CAC so de mo ho. Ti yesem say wo ye CAC ba. Why pass on you by your safra? But mother was just out program cost you.
na obeye shira wofi atomu akọ atomu ka amen. Pentecost the Church of Pentecost yàmi àdúgbò ìwúrí ọmọ sún bẹ ṣíà sílẹ̀ ti ṣe náà nsán ọmọ sún ṣíà okay Pentecost yẹ pọ a yẹ nyinaa yẹ kọ asọ dẹm yẹ n'asọ dẹm adé pẹ̀lú ka ame paa yẹ pọ a yẹ kọ asọ dẹm saa na Methodist ẹni so eyibi 7 ẹnso yẹ ṣíà Methodist asọ yẹ nyinaa yẹ ṣíà eyibi 7 àwọn Methodist asọ dẹm bọmọdé sẹ ọbẹkọ họ ẹ wá yẹ ṣíà na saa nhyira yi ẹbùrù so ẹwọ nfin ka amen. Afi wẹ́ẹ́sìsì Roman Catholic. Roman asọ́rin sọ kíláàtà fi asọ́rin tí náà pàṣẹ. Yàmi yà àdúmọ̀ ẹ̀yìn bí 7 o'clock. Ẹ̀yẹ́ fi yẹn ìrẹ̀lẹ̀ kẹ̀síà wọn mẹ́ta hún mẹ́bọ̀ Obi. Mẹ́bọ̀ Roman mẹ́bọ̀ Methodist. Nígbà tí a sọ àti nẹ́sì yẹn sì wọ́n náà. Ti yàgbọ́n náà wà ń bá ẹ̀rẹ́tọ̀ nfẹ̀yìn àgbẹ̀ head office ká àmì bá a. Ètò Roman asọ́rin sọ yàmi yà àdúmọ̀ náà ń sọ 7 o'clock yẹn lè ṣe wọ̀ chapel bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀. Na saa nhyira yàmi di aba yìí. Ọ̀nàm nana ní pẹ̀lú so wọ́n bá sísá wọ́n di yẹ. Saa na Methodist so èyíbi nà nsọ́n 7. CAC asọ́rin nso èyíbi nà nsọ́n ọ̀sọ̀ TV yìí náà wò ká àmì bá a. Wọ́n alive asọ́rin yẹ pọ́n a yẹ kọ́ asọ́rin mọ́ sisi a. Náà mi twẹ́ nsọ̀ bàbá. Wẹ́ẹ̀fì asasewura nana ọtí na kọjá mu ọ̀sẹ̀ yẹn máa ń tún obi bíi ọ̀yẹ́ mbẹ́fẹ́ ebusùn wà ha a ọ̀fù kurom ha wẹ́ẹ̀fì mbíambíà aba sẹ yẹ pọ́ a bẹ̀ mmọ́dún sẹ́ ọmọ náà yẹ ntiatia ẹwọ ahemfie polo hɔ ahemfie kɔ hɔ sɔfuma no kɔ hɔ bi kɔsɛ mbɛfɛ ebusùn yà ká àmì báa wọn kɔ yìnbiri wíìdìdì ká àmì sɔfuma kɔ nana fie. Eti oso yɛ hɔn na wɔ ha na oka ndɔbi ebusua ho a na ɔte na kɔjɔ ne nipa yifoɔ si yɛ pɔn a bɔmɔde nsɛ bɔba ayefie hɔ na nkɔmɔ dɛdɛdɛ bi yɛ nɛɛn ɛwɔ hɔ ka amen ka amen yɛka nsɛ wia yɛ a tena ase na nanama ne mu so ansa na obi bi ayɛ nɛɛn ama ne mu so honorable Bozeke, I love this man yɛma wakɔ aba you're highly welcome. Okay, about yourself for you, you know. Bozeke, you miss it out. You miss it out. No, yàrá ase wọ́n fún ẹ̀rọ ní pẹ̀lú fúlọ́ ọmọ sí ẹ̀yìn nínú gbogbo ayé sọ bẹ́ẹ̀ bá tún ẹ̀yìn ọ̀dọ̀ bẹ́yìn náà sẹ́ni àwọn ènìyàn tó bá tó ní wọ́n mọ̀ program ayé ká bá ṣẹ́ ní iPhone ẹ̀mí mi yẹn ní ní ta àpọ̀ ẹ̀fẹ̀ ntí yẹ bá yẹ mú so nàdá bá yẹ mú so yìí ní yẹ sọ̀rọ̀ fi hà stọọ bí ẹwọ́ fún mi bí yà ni mo ti yẹ bìí yẹ kó kó àti wọ́n sẹ́ stọọ bí wọ́n fún mi bí yà nàdá bá yẹ mú so a ní yẹ yẹ sọ̀rọ̀ yà àkóyè náà bàdá wọn sẹ́ wọ́n tún bí ẹwù stọọ na nana asọ akọ́mọ́ tó so sẹ́ sẹ́ni wọ́n ayé àbẹ̀rẹ̀ ntí yẹ bọ́tọ̀ wá di àwọn ohun bi ta na wọ́n tó wù so a wọ́n ti ase ta yẹ ọ̀kẹ́ àmì no ẹ̀mí wọn ma ní wọ́n yẹ sọ̀rọ̀ yẹ báwọ̀. I'm Church of Pentecost say English assembly and the central never share a 7 o'clock. Now we are power. We remember our soldier with think I want. Methodist a 7, Roman a 7, CSC a 7, Pentecost a 7. Your possible whether alive, your power was no call and soldier. And I don't pay for say, we are the way to show her. Your power modern say, over and if you are a woman, so your boss 7, we will call and soldier.
nana is nana no okay yẹn nana Muslims wɔ ha chief imam mu wɔ ha ɔmo bɔ mpae na yɛ apɔn ɔmo bɔ mpae wie a na Christ within ɔmo so ama yɛ nhyira na afei otumi akɔ ba ansa na papa wɔn nkɔmɔ di mbɔtɔ wɔtumi aba 1 minute kɔna na wɔn bɛ fast na yɛ kasa na mo kyerɛ diane no 1 minute pɛ ɔkɔ na waba na yam yɛ mu yabɔ mpae na nama no mu so nti obiara mo a mo kyerɛ so mo yɛ ntɛm ahɛ yame yɛ aroma yɛ kɔ firi ha woyɛ Pentecost asɔre ba kɔ asɔre dɛm na kɛseɛ kae wɔ hɔ Pentecost hɔ na ɛyibi English assembly ɛne central 7 o'clock ɛbɛhyia ɛwɔ asɔre dɛm ha saa na Roman asɔ ɛnso yɛbɔ 7 a yɛn na ɛbɛhyia ɛwɔ Roman asɔre dɛm hɔ yɛkɔ Methodist ɛnso yɛbɔ 7 o'clock yɛn na ɛbɛhyia ɛwɔ asɔre dɛm hɔ yɛtwa mba CAC asɔre a yɛbɔ 7 a ɛnso yɛbɛhyia TV nyinaa wɔ mu sɛ program wo ɛyɛ kabɔhyɛ Christ with me ɛno so what am I yɛpɔn a yɛkɔ asɔre dɛm hɔ saa deɛ muhu bi da bonsɛma nkɔmmɔ a ɛɛba na ne no kurafura nhyira mo ɔmo sɛ anapa yi abrɛ ayɛ wɔ ha nyinaa no ɔyɛ nana ɔyɛ pɛpɛ ɔpɛ sɛ ɛbu nkontam obi ɛho ni a yɛnsa aka bonsɛma nana na mo kyɛma nana ɔsɛ me nkyɛn sɔfo yɛda wo ase esukɔ ekyi mɔ ɛnɛ yɛ abo yi nyala abɛyɛ ɛfɛ ado ìmọ̀ kojú ìwúra yorùbá yɛ do correction yìnyɛn 2000 yɛyɛ appeal mɔluwa 2000 wɔle million of billion yɛyɛ appeal mɔluwa la yìnyɛn 5000 wɔle 15 million million of billion ake abusua correction mɔ ɛsɛ fìdí akeyɛ la yìnyɛn. Yogale 6,500, but you only 65 million. DC Ramaye 1,000, but you Obakaya, you are 14,640. 14,640. Money is for Apre Ayako Ebrana. Only is Ebrana only here. Sidi ɛyansa yɛde ba se. Ka ame paa yɛnhyɛ nana ne no mpanyinfoɔ na mehyira wɔ no anapa yi correction ne sika yɛ ayɛ nyinaa na ɛyɛ 14,140 million yɛgu so deɛ menka because anhwɛ a pure ɔtɛ babaka amen afei ne na ɔbɔ kwan so baabi a wɔbi asɔre wɔn nam nso yɛmfa ne de to bɔ kuhyia chief imam action church leaders ɛne committeefoɔ a ɛwɔ asɔre no mu yɛpɔn a speaker bɛ ti ha yɛnhyɛ wɔn ha action church okay chief imam fɛsɛ wɔhyɛ wɔn kwan wɔn yɛ kosi prayer ɛyɛ atohyia yɛn yɛbɛtɛ so ate lase na nama na wɔn so a na bi si wɔ a na afei yɛkɔ. Nyamsam ni nyinaa asɔfodɔfɔ ka ne nyinaa wuye na sɛ deɛ ɛbɛka ne sɛ yɛbɔ mpae ma deɛ kɔfɔ ne Ghana asɛndwum yɛ de ɔmpa Ghana ɛnyinaa ɛnya ho yɛbɔ mpae ma sɛ bɛpɛ ne nipa ma ɛbɛgya ɛkpare mu ne awo deɛ di ka wokɔ no nyame ma no bɛdi papa ɔmo nda deɛ foforɔ ne ma baa na yɛbɔ mpae ma nyame ma bɛbi pa na wɔntena ase na ano pɛ ne nipa no ɔmo yɛ ano baako ɔbo akoro ne koro yɛ de ayɛ akoro nti de sɛ asɛm ne nyinaa deɛ yɛbɛka no sɛ sɛ yɛbɔ mpae ma بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله الذي خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور ثم الذي كفروا بربهم يجادلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى اجل واجل عنده ثم انتم تمترون
هو الله لا يسمع في السماوات يعلم ما صدقوا تنبئون لو انزلنا هذا القران على جبل رايت الناس بخشيه الله تلك المثل لضرب لهذه الناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا اله الا هو المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات هو العزيز الحكيم وضرب له مثل اصحاب القريات اذا جاء المرسلين اذا ارسلنا اليه اثنين فكذبنا فتنا بالصلاه قالوا انا عليكم المرسلون قالوا ما انت الا البشر ما انزل الرحمن من شيء انتم لا تكذبون قالوا ربنا يعلم انك علم انك المرسلون وما علينا الا البلاغ المبين سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم. Bienvenida, Christ will suffer her, amazing. Amazing, we are reading one. They are better than us. None of them is enough for us. Umuri and the Empire, so Umuri and so Amazing. Rabbi Abadis, you just say, don't say now, with your way, Amen. Anything what na se foko na any pay from Muslim. Your honorable this is okay. But was that young man so it me akọ. Ya na chiam mi je mo. Yamala you go to Yamo, you are but that robot, Nella Oyo, but Nanamo, Alabama, the Rosa, but you know, and the Dora, my young brother, Ayala, about the year. You did here and Abiola about all the year. You may look to some better. Nanama Rosa. Nanane anabisi amani asofo eni asofo amchofo so we asofo no ben aha asofo ne asofo no fly ni we are just bani na na person we to be to sema rebel wana yeni tenten ya misha asafo mamra okay. Where I went down with TV. It's not to go TV. I was so much of it.